Mama w'akwaaba, wɔfrɛ me Adwoa Sekyinyi, mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel, mia notification bell no so for more news. Abusuafo nansa yi Ghana man panin Nana Addo de nsɛm bi bɛtoo dwa ɛfa Akumfi district a ɛwɔ Central region ho. Na nsɛm bɛn na His Excellency de too dwa? Ɔkyerɛ sɛ, nansa yi oyi n'ani ma Akumfi district no ba no development ho nsɛm a because wɔto aba de tia NPP parliamentary candidate a ɔwɔ hɔ, ɛno nti na oyii n'ani de maa Akumfifo ba no development ho nsɛm a. Na nsɛm wei bɛtoo dwa no, Ɛne his excellency wanfa no easy, Ghana foɔ bi ahoro no, Ghana foɔ bi ayɛ no te sɛ tosa, ɔmo aka ɔmo adwene de akyerɛ no left right center a ɔmo ɛkyerɛ sɛ panin ɛnkasa saa. Na kame akɔyɛ sɛ nsɛm no ɛkɔ da but ɔman panin dadaa Mahama asan so abɛnyane no, ɔde akɔto ne twitter page a wamma his excellency Nana Addo Dankwa Akufo Addo reply a ɔkyerɛ sɛ His Excellency Nana Addo ba no partisan statement a ɔpɛ paa. Ɔkɔɔ Volta region ɔkɔkaa the same thing, ɔkɔ Ashanti region kɔkaa bi sɛ wɔnto aba mma no a ɛmfa ne ho ɛna wasan so de akɔ Central region mana. Na ɔmanpanin dada de ne reply baeɛ no ɛna Ghanafo bi nso aka wɔn adwene de akyerɛ no a wɔkyerɛ sɛ Ɔmanpanin dada John Dramani Mahama ba no such issues a you don't have any right sɛ wobɛma comment afa ho. Ei! Ɛhenfa ne wo fie? Ɔsoro ne wo fie anaasɛ asase yi so ne wo fie? Asɛ yɛnnim o, a obi aka saa asɛm yi a wo so wobɛma comment de afa ho? Menyɛ bi da because wo so wonyɛ perfect, woabɛyɛ president da, yɛahu nea woyɛe. Na abusuafo, ebia nsɛm a His Excellency de too dwa no, wontee bi. Yɛntie kakra na yɛnsan nso mmra. Ato Cudjoe a na ɔyɛ MP wɔ me maa no bɛyɛɛ Minister, na ɔbɛyɛɛ Deputy Minister ne ne titiriw Sɛ minim sɛ ɛnam so nso ɔno nso ɔbɛhyɛ ase ayɛ biribi ama mo ama mo akumfi na na ankɔ akyire election foforɔ baeɛ yɛyii no firi hɔ no na ɛno nyinaa ka ho bi na kakra mɛtumi aka sɛ me me nso meyi m'ani kakra nso firi mu so manka no koraa na ɛnyɛ ma nanso nso no moabɛn mate deɛ moka no ɛbɛhwɛ. Yala, wei. Ato Cudjoe a na ɔyɛ MP wɔ me maa no bɛyɛɛ Minister, na ɔbɛyɛɛ Deputy Minister ne ne titiriw sɛ menim sɛ ɛnam so nso ɔno nso ɔbɛhyɛ ase ayɛ biribi ama mo ama mo akumfi na na ankɔ akyire election foforɔ baeɛ yɛyii no firi hɔ no. Na ɛno nyinaa ka ho bi na kakra mɛtumi aka sɛ me me nso meyi m'ani kakra nso firi mu so. Manka no koraa na ɛnyɛ ma nanso nso no moabɛn mate deɛ moreka no ɛbɛhwɛ. Yala, wei. Ato Cudjoe a na ɔyɛ MP wɔ me maa no bɛyɛɛ Minister na ɔbɛyɛɛ Deputy Minister. Abusuafo nsɛm wei na His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo de too dwa. Na nsɛm wei nyinaa nkɔmmra no na ɔmanpanin dada nso de ne reply aba. Na Ghanafoɔ bi nso ama no reply wɔ nsɛm a ɔno nso de abɛ reply His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo no ho. Na ansa na mede nsɛm a Ghanafoɔ aka akyerɛ ɔmanpanin dada bɛbrɛ wo no, yɛntie nsɛm a ɔmanpanin dada aka nti ahyɛ Ghanafoɔ ɔmo nso akeka ɔmo adwene de akyerɛ no. John Dramani Mahama na ɔka sei, and I quote, The president comment that he ignored the development of Ekumfi because they voted out his parliamentary is most unfortunate. President Akufo-Addo has pension for making such partisan statements, as we witnessed recently during his visit to flood victims in Mepe. His actions contradict the oath he swore as president to do justice to all manner of persons. Let me also remind him of chapter 6 of our constitution, specifically article 36 clause 2d, which stipulates the need for government to undertake even and balanced development of all regions and every part of each region of Ghana. Nsɛm wei na Ɔmanpanin dada Mahama atwerɛ de ato ne Twitter page as reply a ɔde rema Ɔmanpanin Nana Addo wɔ nsɛm a Ɔmanpanin Nana Addo abɛka de afa Akumfifo ho. Na abusuafo metiee nsɛm a Ɔmanpanin dada Mahama atwerɛ de ato ne Twitter page as reply. Na mekɔɔ ne comment section hɔ, mehwɛɛ reply a Ghanafo bi de aba a wɔn reka kyerɛ Ɔmanpanin dada Mahama sɛ wɔn support no, ɔmbra mbɛgye Ghanafo mfiri yɛn ahohiahia mu no. Ɛna mebisa me ho sɛ, Ghanafo yɛnte polictics ase? Anaa yɛte polictics ase na yɛahyɛ da repretɛnde? Because sɛ Ɔmanpanin Nana Addo abɛka sɛ wayi n'ani de ama Akumfifo in terms of development because wɔto aba tia NPP parliamentary candidate ɔwɔ hɔ nti na wayi n'ani de ama wɔn a ɔnyɛ mpuntudwuma wɔ hɔ a, yɛne Nana Addo nyɛ adwen. Ɛnsɛ sɛ nka ɔka no saa because yɛanto aba ama no sɛ ɔmbɛyɛ discrimination, yɛto aba maa no sɛ ɔmbɛ develop Ghana nti sɛ ɔka no saa a yɛne no nyɛ adwen. By sɛ yɛde ɛno to nkyɛn a, Ɔman panin dadaa Mahama, wonni right sɛ wobɛma comment ɛfa such issue ho. Sɛ Ɔman panin dadaa Mahama wotumi bɛka sɛ chapter 6 of our constitution specifically article 36 clause 2D ɛka sɛ wobɛyɛ president a ɛsɛ sɛ wo develop Ghana nyinaa, ɛnsɛ sɛ wo develop region wei agya region wei deɛ a, na Ɔmanpanin dada mente ase. Personally mentan NDC fo. Sɛ NDC fo de obi foforo ba na megye di sɛ nipa no bɛtumi ayɛ Ghana yie a, mɛto ama no because medɔ Ghana. But sɛ NDC fo de Ɔmanpanin dada Mahama ɛsan so aba sɛ yɛnsan so nto aba ɛma no no na mente ase. Because Ɔmanpanin dada Mahama wabɛyɛ president da, wantumi anyɛ na Ghana ayɛ sɛ Dubai, wantumi amma na Ghana ayɛ sɛ Europe, America anaasɛ Canada. Yɛwɔ problems bebree a Ɔmanpanin dada antumi ansolve ansa na ɔkɔɔe. Nti sɛ ndɛ yi His Excellency Nana Addo abɛma comment na sɛ Ɔmanpanin dada wabɛka sɛ ɛnsɛ sɛ ɔka saa because woyɛ president a ɛsɛ sɛ wo develop Ghana nyinaa deɛ a, na Ɔmanpanin dada yɛne wo nyɛ adwen. Because Ɔmanpanin dada wobɛyɛɛ president no ɛyɛ Central Region a ɛnde His Excellency Nana Addo akɔma comment afa Ɛkonfifi ho a ɛndɛ Ghanafoɔ ɛtwene abasa ne sire. Ɛnyɛnyɛnyɛnyɛ Ɔmanpanin Nana Addo ɛbaa yi Central Region wama Eliminafoɔ harbour, fishing harbour, kɛse paa ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɛkonfi, ɔde saa one district one factory no a ɔkae no ɔde baako aka akɔ hɔ a ɛreproduce juice, amanfo nya bi tɔ, amanfo nya bi nom a sɛbio ɛnyɛ nyɛ koraa afa Akumfifo youth no bi a ɛyɛ adwuma wɔ factory hɔ. Ɔmanpanin dadaa Mahama woka sɛ eh aban bi ba a ɛsɛ sɛ ɔdevelop Ghana nyinaa, sɛ yɛka aban a waba a wadevelop Ghana anaasɛ ɔde development aba a Ghanani ba biara anya so mfaso, constituency anaa region anya so mfaso a, ɛyɛ Nana Addo n'amambu wei. Free SHS ɛbaa yi, Ghanani ba biara de hye anya so mfaso. Wontumi nka nkyerɛ me sɛ Nana Addo baa yi, Free SHS no, efie biara mu nyaa so mfaso. Enti sɛ yɛreka aban a ɔba a ɔde development kɔ baabiara a, ɛyɛ Nana Addo a. Ɔmanpanin dadaa Mahama, wobae, Central Region, Komenda Sugar Factory, Woanwie, awen ne se si hɔ. Wofaa Captain Smart dii w'akyi kɔɔ hɔ, Captain Smart kɔɔ saa sugar bɛkyerɛ yɛn sɛ factory no reyɛ adwuma, sɛ na moboa. Ɛyɛ green book a mode bae a mokyerɛ sɛ moayɛ Ghana kwan nyinaa. Ɔmanpanin Nana Addo bɛyɛ president ɔstartee sɛ ɔrekɔtɔ wɔ Ghana hanom ɛna Ghana ha region biara complaini sɛ wɔn akwan nyɛ. Sagleme project a Mo startee, sika a mode hyɛɛ mu nyɛ sika ketewa, sika no anso, mo san nso de $2 kɔ hyɛɛ mu, mo antumi an complete Sagleme ɛna awe ne se esi hɔ a ɛnde ɛnwɔ de nkrante ɛna ɔmo afa dan no afei. Enti sɛ ɔmanpanyin dada abɛka kyerɛ yɛn sɛ His Excellency Nana Addo abɛma comment afa Akumfi ho nti wobɛka sɛ ɔdiscriminate, ɔpɛ partisan statement a, na mente ase. Ɔmanpanyin dada John Dramani Mahama kɔ na san so brɛ bio because wabɛyɛ president yɛhu nea woyɛe. Obi bɛka sɛ wode tena hɔ na keka nkwaseasɛm hwan na anka yɛnto ma no? I am not forcing you to go and vote, me force wo, you can decide to vote, you can decide not to vote, ɛyɛ wankasa wo choice. But sɛ NDC fo Ɛyɛ Ɔmanpanin dada Mahama, sɛ ɔyɛ Vice President ɛna wɔn de no ɛreba a, ka nsɛm a NDC fo bɛka akyerɛ yɛn ne sɛ Ɔmanpanin dada ɛyɛ Vice President, ɔnyɛɛ President da, nti no yɛn try na yɛnhwɛ ɔno nso adeɛ a ɔba abɛyɛ. The same thing applies to His Excellency the Vice President Doctor Bawumia, ɔno nso ɔnyɛɛ President da, ɔyɛ Vice President, nti ɔno nso yɛbɛtumi a try no na yɛaba abɛhwɛ deɛ ɔno nso, anaasɛ yɛahwɛ deɛ ɔno nso ɛreba abɛyɛ. Me no mmienu nyinaa yɛafo trɔtrɔ da. Sometimes yɛhu how a mate ɛna driver no ɔmo ɛko. Ebi wɔ hɔ a mate no ɛpɛ sɛ driver no ɛyɛ sei, but driver no ɛfii sɛ ɔno ɛna ɔyɛ boss, ɔno na ɔde car no nam, nti no ɔntie deɛ mate no ɛka. Nti sɛ Ghanafo obi bɛka kyerɛ me sɛ nkwasasɛm na mete ɛkeka, yɛnto aba ɛmma Bawumia because ɔno na mambu no, ɔbu a mente ase. Vice President Doctor Bawumia ɛnyɛ ɔno na ɔbu a mambu no. But yɛmfa no nto nkyɛn sɛ ɔbɛto ama no mfa nto ma no ɛne mfa me ho no. Ɔmanpanin dada John Dramani Mahama nso de ɔnyɛ option because ɔbɛyɛ president yi yɛhu ade bi a ɔyɛe. Wei ɛyɛ Ɔsɛe Kurom Davido ɛna ɔkyerɛ sɛ if there is anyone to criticize the actions of His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, it shouldn't be coming from you at John Dramani Mahama. What right do you have? You think you are concerned, right? Very pathetic. Okay, ɛna wei nso ɛyɛ Alan Kyerematen 2024 ɛna ɔkyerɛ sɛ did you dance with Otumfuo to the song Yɛntie Obia when Ghanaians were crying for help?